Minister Sabi, akonya bi wo ho na bibia ni ho am. Akonya bi nso wo ho a bibi wo ho. Na akonya kura bibi ni ho Sabi asase da ho. Ni nyina no e de anhihye na ye beye e be hu ze bibi firi mu ase de mu oba no na ne ban so afa we. Ansa na me ye anhihye no. Na nan mo amanhene wo sem yi nipa be enum bi. Na wo muta ase na ye committee na amanhene ni nyinara. Omo from na de wo mu gisi ye be ye no. Omo ni omo nkan ye ma me report na me hu. Sara na ma no nso. Be yi na nan mo amanhene enum. Na omo nso ma no de ha wo mu nyina omo nkoka nche wo mu ne. Omo wie ni de ba na me hwe mema de na me hwe mema de. Na me na mata se na mema no ka se na ma no ka. Se ni ye no be yi. Hello, keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes. Welcome Baba Xposed GH watching from Bros. Baby I will be amede Nyankopon inchia ene ma wo. Me nim say wo ho ye se ne amenso me ho ye no. Won subscribe and back subscribe my editum pa na won saka. Otumfuor was said to the second. What a kokoso opemso wakasa. Na senior empire be at the beginning of every year no. Yeah no. Or patches or no kingdom. Enti ofre ahemfo mo na se nyina no trom say ye we say na me pese ye kono. Na nsem o kan na mudu me pese okotie bi ba na ba ye be cheche. The free na cross ye mu bi na nan mama hin ana bi top mo. Ozamu hwe ni ye ene se ye transfer. Da ye na tompam no. Ni o se nyina ye kokoja nti ni se ye transfer kura. So now sir. Kumase for nso sa na kumase nso mo transe. Kumase for nso mo nyina amoko. Bibia si ma bi so si e bodwa anase wa free mu. Se mi ami ntimi nkwa. Mi enso se ya manhina mo enso ma kumase ni bia. Mi a wo sa o manhina ne kosima na o. Ya me de tosu mienu me ka se. Nanan mo enchiwa da ohine ni ohima ntem efa enhyehyeye be na wo se ye de ma wo mu. Se na no e buka fi no catch say anamo e ma me mo Sane ma no be ma asomdua bafie. Se Sabi akonya bi wo ho na bibia ni ho am. Akonya bi nso wo ho a bibi wo ho. Na akonya kura bibi ni ho Sabi asase da ho. Ni nyina no e de anhyehyɛ ne yebɛyɛ ebe hu ze bibi firi mu ase de mu oba no na ne ban so afa we. Ansa na me yɛ anhyehyɛ no. Na nan mo amanhene wo sem yi nipa be enum bi. Na wo muta ase ne ye committee na amanhene ni nyinara. Wo mu frɛ wo na de wo mu gisi ye be ye no. Wo mu ni wo mu nkan ye ma me report na me hu. Sara na ma no nso. Be yi na nan mo amanhene enum. Na omo nso ma no de ha wo mu nyina wo mu nkoka nche wo mu ne. Wo mu wie ne de ba na mhwe mema de na mhwe mema de. Na me na mata se na mema no ka se na ma no ka. Se ne ye no be yi. Amo a me de ba hya mo nsa no. Me de da beto so boso me pepepe wo se obi awie. De be ya. Ye ba hyehyɛ ama asomdua aba ba. Da asomdue aba santman mu. Kane no na enhyehyɛ no wo ho. Enne na eba Ghana nti ni aniti nti ate afa so. Na me yi wo mu a ebe pia mehu se ensase na wo ho royalties na wo ho se na wo mehunu. Ni nyina ye e de asomdue ba kina no na ma no wo mote ho a nya se sabio service be ma ni ho a na de oji se enye no on be ma ni bibia die nti se wo on fata akonya kura o se chinchiram de be ma no de nanan monti ase ne se akonya sam de se basa o ti oni oba no nete so nya o yire na na nete so azaza de mi hunu ne se nanan mo bi fa ye ka asem na ne yire mo tim de me sa sisu bio so edan me ka che ahima fo no se sa asembia ba wo mu ne ye bantam a asembia ba wo mu ne ye bantam a wo mu nwene se de di ka se be ma na ye den a me ba no no
wo ma asem no pia bonte akonwa no nana mo gu no ho fi enti na ye frem abata no bibia munya abotu edru a ye beka na asomdwe ababo abusua panyi wo ho osebasa osepanyi wo ho mo na mo ya de hye mo nko na mo tra dem kama ne twa nkonwa so onya mo de hye enti mfa wo fi asem nko wo pese o de sika ma me mfa nsuma empanyifo se ye nkoma no wo de za on pese o hunu ne kura afra abusua panyi no mfa nkoma no wo mpanyifo ma no ma me ntem sa na wa bre wanso wo ho na no wo bati wa se wone ne mpanyimfo odwenamfo anu nkotum wo bati wone na wasem ono wone ne ka utie bi na akọ friends we dey ba ye dey say ana wote okra opim ne se so mi enko na eche wo ato so ana okọ na ne na kana dem e nyina ya asante ban hyehyɛ ye da ho dada akonwa to a ohima na yi nipa oyin obeya ena yesi afri bia ba se o ye wa amfre yen sa ne wonim na de hye kan ya santima mi fiti ase ne enkosra akonwa o ton ne ena na ya afefe de na mo na ka nse nsa konwa ena ohima no kra peso de mo bia no ene kowe ho kosre no mfa awo bo ni a cheze ko na won fan samre da bi oye na dwen ohima no na so pe ye awie bibia awie otase no na busua panyin no ofre no se oye ma dwen sam dia konwan be ma akwasi mensa abusua panyin wo ho asem ka edam no ne ohima no ka yo ohima no ka no wo de abusua panyin kan so wo abrowa se to asuma wo so otie abrowa to asuma na so waka ade abon se ne bu hu fiti no cause mu a ese wuti eni se pia bonten na won so aka se ne mate de wo kan me anso mi nimti ne ye yan no ma me hwe foforo nyina mote dem na se ne ye hwe kodwo ma no so hwe na no ye kan nye se abusua panyin de wo mpanunti na ugu no fi akofo mu ba dabi ni nyina aka ho ne ma hensam eyen dede bebre so ohima wo ho de abusua panyin ni tumi ohima ne na adwene keke na mom ta de wo ka no nto asumu ohima no babi ogiana no ane de ofre no wo mpanyimfo no mu ane jase hene sen kwa no ofre no ka che ne se nipa we manya ntifa no mpanyimfo no mu nche ya adwene o mu kọ no mu so kwa adu ebebo bia etia bema no mu ka che jase hene no abebo ohima na mane oba na se na ne ju o se ne efre enyam na me ne yenhia osese mo kan yi o mu chirechirem na eto asuma na afa ento asumu de na wosa mu chire de enti amobọ kwadu no we nyina nya za panyifo akwadwu obisika na ya gina ho se chinchira yempe we wa bra wonya ehwe mo ye sa na mo kogina fa se chinchira yempe wa bra kwadu no enti ano de mo mo de akonwan beto akọ no no nyana akonwa achame ema no so ye yona no doso sanze bi o wa ne ba no woni bi kura na takuzo wo be ye yona saa ma ne ba no kura sa ne ho aye hi enti wo mu ne ye ma no ti wa yona no ma no so yona no nkofom entankase se asem no to ho na unim wa bakosem se betia enkoka wa akonwa ate so no unim wa de hyesem a enkoka sanza oka obika na aka de awiem a wa oka na bebo eti nipa nyina na nanmo mu amuti nkonwa so obia wo mu nhwe yi ansa sanza ukoye wie na ball ya nya fe na dibi Otumfuor da ma dibi dabi wakanta nkase a me nana poku a edima eba ye de na mutuma na ba ye sabi ye nya nipa na fe ni prince amakomhe na dumme amakom na dumme ela ma no ba ye ya no abrimi kro no ne enen kransa ebe eja makomhe wo ho eja makomhe sa wo fa se sapoma na ade ma me ware ye eja nya na ade sapoma ma me ansa na me ma na tira mbe mo ansa no okon kransa sa no wo me wo ba fupim na enyina nka eyesa ena me ka ntanka se ho asem na me eto ho dia se to ho dia wo de adwa to akra mfa so ya no ne ya ka nti me chirema ma obi ahu eba na ntanka se ebo obi na wa wasori aka se
we dey me bantan ka say dey fa ni agro nso eda no ma ku bi ba na o madi bi unam se ya jade asem na aka kire eya ko ta se so na se bu na ma achiamenti ena de edbesi ana ya hwe na nsema we enu ya to aso me hwe din no na nan ma bɛhwehwɛ nsɛm sɛ fasa ahene ma ne nanan nkyɛmu no na me didin na todwa na ma no nso mayi wɔ mu kuma se fo nso mɛyɛ mo saa na sɛ royalty na ɛba ne yɛka se yɛkyɛm sei no ɔba ne atwerɛ letter kɔma school lands administrator ne atiska no wɔ hɔ ne yɛde ama ɔbaa no wɔmɛsi nsɛm no wate ama no wobɛfa saase nso ɛba ha yi a na ma me ate wa waton dada no beba betu eskana man e dia mo ba ade kwa me yenso on besisi ma no unim azaza me kwa me tie ye ton wie ye mfa ma me ye mfa bi ma me da ye se ni nyina ye me dia o fi apre asase dudu nyina ye se me dia edu ye ton ne de krata na ba fe wo behwe me krata mu 2000 cedis 100 cedis me bo ana ono sa tebu me be dia de be pim na nyina asasi sika de am bi 2000 1000 250 2 ene sise book no mo efie dudu nyina o aso ya sebe dia ho na masan ni nyina list ni nyina masan ni nyina na ba for wa enu kre ba for de nyina ba ma me sign na asasi ni nyina o ya se media eto wie ne de oni akwa mu na di krata no bo oni akra ya to ama na di krata no ba so ana mi hu sa mi office for no so ye bobo no a nipa ne ntimi ntua ana m ka say da bi de so ohin na to awi agiska no dia e ke mu 1/3 no de ba mi ye list no wa tu ka so sa agi no 1/3 na wo tia no mi eti mu sa nchem miensa 1/3 no this water no say 50,000 no mu chemu 1/3 na nka na oso ni akrotua no ni akroniska and am say wo mun sa che no mun so 1/3 ni ma me ba ko ni em fa 2 sa nche no na je zo hin de wa fa ko na azan masensan so we are for name office for no behwe na say no hin tete na 100 plus na ye hu de be mo hima no o hin no so afa na de aton na ponte hwehwe me e ba no ho ajame eti wonya ye tete ya e be ye o se le afia no sia eti no mo disa ko na so be ya amoto me ba le won se afia ro mo no se pa de mo no e wa se ni na ama su biaba Yokotiaba is some more kind of be a want in ye, but maybe meeting ye. First of all, I say, Sir or your Ghana near many women Ghana. Sir, obey your Bibia no invite you, Obia, sir, offer the new Yamata there, or set a influence or more. So no current me and quite I saw me 2 or my hello, or part as a moment or 2 I inquire now will be a source of we are no representative. You will be. Na sabe nkofo so say nipa no 2 Otumfuor 2 no sabe ono so dim oye o se ahensam no ebi wo no ma akunya ni bi wo no ma bibia ni ho e se a finding ways and means e be make sure say akunya no bi ebeba ho which means say ohina ba betena so say we innovative because innovative e say wo obi a utimi hihye nyama na sika ba akunya no oko esikani basabe we innovative nti watini e de what sika ba ho e kyerese yehia ahemfo ne ahema omadwumu do sabe enye sa akunya na beto nti sabe we kwase apa bia ne afa enye sa na opa kire wo se we ye nyansani no watena so no ka yenso ne se nanse yeti se Otumfuor eno se ye tu no watena ye tu no na nkofo bi ka ade na tututu nkofo sa woni ne bi Otumfuor sa na be bi no na kyese asikyere kase wo ahiye na da ho no sabe asante akunya na da ho no ye ni yeso odi after him ye ni beto aso line a da ho nanso ene ye hwe ya de mu agreed any selfishness nti obi okra na omme akunya no sika owo nti na ye de na batade no sa de no se da bi
Yɛmatete amamɛ na wɔ hɔ ɛna hɔ sɛdeɛ nim sɛ wokɔkɔ bi ma abusuapani ne ɔhema ɛna esi hene na ekodu baabi a na ɔhema na tuso fufuo na abusuapani so atuso fufuo ɛno na de ntawantawa ɛba no ti no kwa kyare sɛ sɛdeɛ line ne da hɔ no mani na hɔ na obi hɔ a yɛhu sɛ wɔn na esi ɛfa no na obi adeɛ ɛnyɛ sɛ bi wɔ no kwadwo manu ɛna ɛbi me so ba ɛsɛ sɛ akpɛsi manu wɔ sika nti no yɛnkɔfa na ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɛyɛ gate obiara deɛ ni esi yɛyɛ saa ne ɛhyɛ sɛ saa na wɔsɛ wɔn na obiara deɛ na wɔsɛ a sɛbe egu ahemfo anim ase no ne nyinaa to betwa na wɔmpɛ wɔpɛdeɛ ne ti a me video me pa kyerɛ wɔ sɛ yɛwɔ hene yɛwɔ hene a sɛbe only what direction for his kingdom enti wakyerɛ nyɛma ɔpɛ na ahemfo ne nyinaa so mu sɛ yes King Solomon no kasa no many dey say you be na me dey ato me say Otumfuor tikɛseɛ because the tino sɛ me nyasa wo na yenya seketoa or the minister na sɛ intawantawa beba other regions no ono do mpemi wɔ krom because asanteman no need to be golden stool conference the golden stool buy no ɛyɛ nkabom golden stool no ye gyina wa ne nkabom it we hwɛ asante say as long as that golden stool we ɛte ase asanteman emu ntikyɛda enti ɛyɛ hali sɛ mo sɛ asanteman Otumfuor aka bibi na asanteni bɛka bibi foforɔ ɛnsi which they say ɛnyɛ sɛ tumi fiscal spiritually no so tumi no wɔ hɔ wo a woni tumi no kɔpɛ tumi ɛna ɛyɛ sɛ wokɔnyane kɔnfa nɔte na sɛ bisa tumi no ɔde bi ma wo aha yɛ Xposed GHFM bambos patɔ subscribe a mele to mpa na wo sa aka ma no asi. Keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes.